FM and TV and market yapa. Sompa dia sasiso emeni Ajuma yesimini aketi enti usumu sumyo abuna bema wanya aketi yapa ewa sasiso Yasimu basuna wansum ye dia fanyina masa wansum bisa usum ye makete yapo eni je di sompa die e makete yapa sompa dia sasiso emeni je Sompa FM Sompa TV makete yapo sompa die e makete Chimwa fidi ene to sompa FM and TV Nebema weni jie Eni akati apa Nebema weni jio Sabra bwe mo dajini Dinachiro suna udie unya Nebema weni jie Nakati apa nso kamu Ema akati apa Papa wa fidi ene to sompa FM and TV Why? Yasim sompa mani jeni akati apana unu warada sompa de asitne imunu ema akati apa ye no mai mun sama kudi mun samina ne kasebo biji samni e jasu samina sompa de abama sompa FM Emakati apa Sompa TV Emenijie Sompa TV Emenijie Oh, wisdom ni mitie Sompa FM He Sompa TV Ayanokura nipa na manonsia bo ye nonsia ye twato ewo na dai mu no nyina no na abo aya sompa 106.5 FM Accra Leicester Company Limited adawroma ene yatena se edi nonsia kase no ede ebrewo hye ne nso ma me se yas toothpaste ede the toothbrush na one day abeso yasene no eno na amenne anwumre yetimi abetena se na yenya ahoden ema ye betete miensam no nyina kama akyerkyeremu ede amawo medimafo ba sentence adawro maso yasene ya wode time ato yade bia so ewo man Ghana mu sane be ya wo man Ghana mu nipa ebenya ahoden na bibia etumi akoye ede amayen onga mama's helping hand eno eye spices papa ya we no ode ye aduane a ekoye pa nanso wo ye aduane no na betimi atibia dia na ye time herbal mixture ena ebetimi aboa na afei nkomi age ahemfie ho aboso nyina no time HH mixture na ne capsules no enso etimi aboa eisa hawo nyina e de free ho afei Ghana Health Services say womo so yasene aka kire Ghana fo ne wiase nyina mansan nyina say papilloma mpane no a wone wo no wo mu nwieye eno nti uba no a wanya mfinhia nkron e de kosi dunan no ya ma ne nkowo bi e wo health center bia wono madawroma eno wo maso yasene ma anwumre yatena se ede nonsia kase ebre wo hye nso etwago e wo sompa 106.5 FM so e wo nkran no ebesan akofa kumase eno ya sompa adwesuo sompa 93.1 waje afam ayiko 100.9 eno so kumase ya wajigum adamfopa radio enso e wo France wo mahinkro Paris no mo afei sompa 101.1 e wo takwa 103.3 wo takrade sompa 106.1 wo tachiman 98.9 eno ya sompa sunyane Sompa 90.7 ewo nkranza ena sompa 101.3 enso ewo doma Kingdom
106.1 ewo mankasimo no so bogum dendendeng udi koda ne so SOMPA FM TikTok and a Facebook no and also SOMPA 106.5 FM Accra and a YouTube no SOMPA FM live and then some more better no ya kruche ni nyina de akwakogu www.sompaonline.com and you may some more better no ebi and say Yedombeko old adiemra araho sebo fo bane se opanyi bia wedding finhia no aduanum nipa bonfo bia kwakokuno na nipa wo mo so na anu afrautade no ekwafa oyede pa de bre wo man no nipa ba ko a wono efri mu fi ya onya ne hodidi mu no wakasa Ghana Water Company Limited ne fa ye wo fra montem wo de atodwa se emiamia bi wo hono mu a woromotum twifo atemokwa DCE na ekasa yi wo kire se wono mu agbowura mu e wo kwaye mu a womu twanu amasa ya womu ni nkrata no womu nyina wo beto nso were na afei ye de wakwa amonone wa amonone nsemu no nso Israel womu ni Hamas ntokwa no a enipa mienu bi ya womu ede omabra aba Hamas ho no emu nkomo kakra womu ahubode no ehunu nipa body no every ni fie ye de mu nkomo ede bebro ensem no bebre ka we no mo ho e na ye je adwa ede mu nchiremu bre wo ye no mabete ye nka no ye me obrempon na kwaku ampoma mene obaapa nana yaketri Mama yana mwase Afrika siebono enchemu ankasa enie yede kasiere eshase ewo arahosem emo ye kwakopemu ewo ademra Old Town ye no ewo ga South Mensin emo arahosem wo fiwo ebane se opanyi bia wodi finhia ne aduanum 50 years ya edin ya eba yesi nickname Tola ena won mo efre no na yesi oye Mason ya wodi ni dwuma ewo ademra Old Town wono na arahosem a ebane se nipa bonfo bi akwa kokunu atwitwa no omo ye ne parts ni bi ne wona makwa ni bi wo mo twetwe ni nyina e de afiri ho no mo dia wo mo si enwieye e wa de ambra ho no mo a ade hye ye wo mo wo kwoto se opanyi e da ho no mo a odamogem kyase wo mo kunu awie no ne nan yese ne nan bonkum no ne nan tabru nan kasankasa ne esi fom no wo mo wieye no wo mo twetwa enan no mo e na anhoma bi ya e wo wo yana mu wo mo twetwe anhoma ni nyina e de afiri mo na wo bro sa ho sembeto odwa no ade hye ye wo mo e wa de ambra ho apusu wo mo papa ya wo mo eche se eya de a ehu e de ama wo mo na wo mo to so echem se we de wo mo susu se eya saka wofo nipa bonfo mo kodi sa nyamransem no eya saka wofo bi a wo mo aba be piem wo krom mo a sebio wo mo ennim wo mo e na akwa kodi sa nyamransem no na wo mo se esisi bebi edru no ha wo mo pa ya u pie kra kwa abonti na se ade sakra no na wo pese pie abonti kwa ya de kra no a na ehu abo asan se nipa bonfo bi aba be fra wo mu a e wo ade mbra ho no mu a akwakoya rawosem na wobra sa rawosem esi ye no nsatrofo and assembly member yo wo Adiembra electoral area Honorable Joseph Akresi adwetwe nkomo no chese o sa opanyi Tola ikrampo no woni mini pa onye na e wa Adiembra wo no manie ebre bia wo hunu ya owo ho no mu edi ni dwuma se mesim na ote sa rawosem no eboni pusu pa e mane ha no no ahye adehye ya wo mo e wa Adiembra edi no potem se kwan bia so posifo so ye dwuma se yete na efata wo mo beche se nipa bonfo a wo mo kodi sa nyamra se mi no susu se posifo chi wo mo wi a embra no se de se no ene wo mbedi se de se na efata afe yento ansam ne so na anu ada frautade no a etwa yedane ye ma nipa bia na ti subonto no mu wono mu nyina edane butu ye ma mu enam so ma ni mu makomakodu nsia ehwe wono nkwa a sesei akoya wore hosampa e wo framantem mu no eno na maame ba akwa efre ne Belinda wakasa wo mu wono de na wo mu pe eno nti ni ekoso nyina no wo hunu ye e na wo boye mu amane yesaja na nke na from sa sanse ebra no wo mu no wo se be yese anopa no duba akwa ba pa mu ho no burubure no a eno agya wo mu nyina akọ ekotena subonto mu anu wo mo de kon kakra no mu duru ba bi no eno wo mu se botu no ekosa no a ni a wo no twi hyema no ena wo bi nso tie akira no ayese mate conductor eno wo tie akire eno wo ka chen se ade no ase ensuo ni bi eba botu no na se subonto no eno nti wonyina na won check hwehwe ampa
wagina ye no eyade a wo motaa ye nsuo ni bi tai ba mu saa wo mutime gina nsuo ne so na afi wo mahwene ye wo ho no ma sese nsuo ni nyina de afiri mu kama eno nti na nya de foforo emfa ma won na wagina ye no wo mse nsuo ni nyina afiri mu we ya wo san akono eno mu se nsuo no still a egusu ba mu na afei bokiti ya abante kwa no ede sese nsuo no de afiri hyema no mu no eno nso gi ne nsem eto nsuo num na ye sa no ayede ne pa kame ya se esukotwena na ebo no na no wode ne eno nti wotiatia mu ede kire ne se beya anka wonyina na wonyina no wo mu ya ne se nsuo no abu nkam de afa subonto ne so na eda ne won ma won koto nsuo num sa na wono de ye wo kire se papa bia ye fre no ezuga papa no wanyini pa ke kan ko ye oye nana akokora wono na de na kokuduro edware nsuo no eyi wono ene ne ba akoda kete ya no waka ho ya wode je won kwa eno ne nam so a wo manfo ni bi ebo ezuga wo mo bo no se oh papa ya de papa san se wono de na nka obi a wanyini ni a anka obi ba se no kura de nka wonka ho kura na nso wono na dawroma ene nam so a maame Belinda ene ne bayi wotimi dware nsuo ya eyi wonde won konkon so a saafu emienu de wono munya wo mkwa edidi mu yet workers bono eso na Ghana Water Company Limited ne fa ye wo from Montemo atron krata de abetu dwase wo mo ba betu ye water treatment plant ye wo agodome wo from Montemo enye wo nko amia hodo a etwa ho ahia e bi etise soga kopem sokpe na afe tifili dabla angunaga and afekete samia ni nyina water treatment plant ye wo hono no wo mo tum enti emprempre de sa wo pensu a sa plant enya de a obenya nsuo edi efrimo na central for na se wo mo eye nhwehwemu ekopim wo framantemu ena omu se wo mo tum na wo bra ye ne manager ya wo no ena da Ghana Water Company Limited ne fa ye wo framantemu Owura Emmanuel A Johnson etwetwe nkomo no wo de tu dwa se samia mi amabobo ewo framantemu no wo mo a wonye nsuo edi free water treatment plant no emu no eye nipa be 7,000 ya wo mo enye nsuo edi efrimo na bebia edru no wo mo aye nhwehwemu pa Ghana Waterfo aye nhwehwemu hu se treatment plant no efi ewom ene ewumehia se wo mo ebetwitwum na efi bia ye ewom no etimi efrim wo se de to aso ene se nsuo kura ebemu no se nsuo de nyina eye fi enya nim ene galamse se ne ese ye nsuo ene yensase no wo se ebia ba kwa koka water treatment plant ye wo ehonam no ya wo se nsuo no kura se bio obeka se eti ene de milk agumo de ohia ene pa no enti ewumehia se wo menya nnuro bi a wo no begu nsuo no mu na nsuo no se kwabra ne kura kose bi no mu a se bio onya yade e betimi ha na pom din enti ene wo motumu a wo mo yensiesie etimi aboa ama eye water treatment plant no etimi enya hoden agina na adehye ya wo mo ewo empetemu nyina no wo mo enya nsupa etimi anom na wato aso echensencho for kura busan se enti wo hwekura da ban ene wo mbebie no so empepe o kase de ontimi nhye ensencho for ebo se e bia dase anase dase ena wo mo ebebie na so no sane wodi kai ekaye no waso ro mo yensiesie edi nnura wodo eba begu nsuo no mo awe se nsuo nani ebete na emoamoa yade bia ewo mu ye akwabrane besanom no onya yade no ni nyina ase etimi etwa na ode ne kasa ebewie ye no ene ode tu dwa se wono mo tumo bosome ne de na etoso du enim 15th October ena wono mo etu sa water treatment plant no emu a emprempa wo kase adehye ye wo mpatamo nyina ne wo mo kobura na wo mo kwa akose nsuo no ede andom enam so kraman central for ibopuni nurse fo apom de adwumayfo ye wono mo ewo mpatamo ebusa wo mo se emprempa ye a yato water treatment plant ne mu no nsuo no a adehye ye wo mo esebia wo mo nom no esebio ahoni wo mebetimi abo wo no mapom de ana na nurse fo ye wono mo wo hono mo ede tudwa se wo mo kobura te se de mekan ye no a na wo makwa akose nsuo no wo mo kyese ohwe nsuo no kra ni no a sebio enyefe nsuo ni asai ye ebi mutimi kosa wo be huna wo mo de ato wo mo bicycle so na wo mo ton e de ama adehye ye wo mo sense ye tumu ntino age kwabrane efa kai ananso ofa moto ana bicycle no etimi akwa echichichi akwa akose nsuo no e de abefia baba no ntino isi na akwa akwa enkrofo business ya e wo framantemu a ene kwabrane timi fa kai no wakwa akose nsuo no bebre no aton e de ama adehye sebio wo mo ntimi kwakwa ntente no enkose nsuo na wo kyese anese fo wo kyese e ya rawo sempa ntinkeka wo mo nko anka nimanimu ya no enka ban nye bibi emfa ho na water treatment plant ye wo framantemu agodome no wo mo hwe na entimi embram ebejane nanso yemfa ye ni nkyeremu ewo ensem foforo emu na yekopie mu ewo Tano South ene Tano North emfifini mu ho na pania
kane no ye boaboa fosronko edema alhaji Dr. Mahmoud Baumia yera Gideon Boako wono kro yi ena san so mrase badwani edema de hye ye wotana no fa bato mpasua no so wobuno east ensem ne ye kan na papa enu agina simpie ne apaso na wabɔ nkɔmɔ no wɔkyerɛ sɛ no korɛ emra mampani abedi akyire sɛ wɔbɔ ntoa na efa sɛ kane mampani abedi akyire alhaji Dr. Mahmoud Baumia wɔbɔ ntoa ɛwɔ ne mpɔtam hɔ no wɔhwɛ delegate ni ɔmanfo no a etubo dichi ebedi papa na chi no a bibia danse bia wo ho na chinye bia ni ho se papa no Ghana fo nyina sa agi no atom bio na eba ne se okura ne mudie mu paa de papa no wagina mu yie paa Vice President Baumia asoma yete ha de asom party sa no no so aso ni nuanom aka nyina so obi ayede aso ye MPP for yehu bibi papa woni mu na ade papa yehu woni mu no eno ana de so kita ne sesi a ayesese ye hwe na ye boa ma ne ade a eya wom ene se nipa na nka yensusu da sa ebedru ba bia ma NPP ni bi kra kasa tia no no ena baba 20 and NPP ni bi sorry o kasa tia Baumia na enye Baumia kro ya and ye war opposition na ye hu ne so ye nyankopon enye wono a MPP bra na ye war opposition no na ye hu Baumia se oye nyankopon se Ghana ha wan sorry ankasa na ye hu se ye obi kra ya mana ye den aka na asema maye oyire no ho ye adwumade de ne ti ato ho ma adasa amekodru ba bi no NDC for kra bonidi eka no ho asem eche obi a wa MPP Sesei we ye nia ekoso ewo NPP mu Dr. Gideon Boako ena ekasa ye wo wie kura no ena say 2024 abato no sane ekoye bia no eye nanso sesei si e kapa kamia ye say womanfo no bebre titiri pa ne wono a pre the same position flag bearership race no wo bi no wo bia chechera no de abegu Dr. Mahmoud Baumia na kache bi say Baumia ye de ne call 2024 nti ene ya anya den ya win na omo ne ye de omo call ya enke ebe win MPP for ye dim tenti Ghana for to abeti ai say ye nim dada na ya Baumia nti a aya Baumia nti a enye Baumia nti a nanso ye kan sem gu no na de be pesa metwe wadwen siso ne se kasa entoponko kasa tenten toponko enna bibia so ne ho a ekire se won mu a omo ne ye wura Baumia gina no ye de omo bia kwa obetima dinkunu bibia ni ho a kire ana bibi ho a kire sa bibia ni ho a kire na no kra de obi se e de Baumia akọ election wantima wene etieni kwan so wosan ye den wosan akobio anya sa no mo ka na sa nipa na woka sa asem no wono so wode Baumia akọ 2023 wantima wene eti ono obetima sa ababio wa wono obi kọ 2023 wantima wene no wo se wo sa ababio Onimanyamfo abenfo Gideon Boako wono eye mrase badwani edema de hye wo Tananof abato mpasua ne so ne ene yeti yi na efutuo ni kokobo akodiama timber contractors ya wonomo ewo twufuati mu kwa mensini emo na efutuo yi efri aban krache panyi owo twufuati mu kwa honorable Isaac Yosin eho ene ekodiama wo mo se wacha se efi so obetena konwa so esi mensini krache panyi no nipa ba ko pe ene etimi aba ne honomo a waba ba register aka chance wo pese otwanua ewo twufu etimu kwa honomo no wacha se enkofo bebre efa koti kwan so a wo mo twutwanua wabra women nitimi krata every assembly one mo into de kokobo mu ode ekode ama wo mo say se wo meje krata every no ho da ukogina kwaye bi mu ese wo twatima wo pai nua ene ade a posifo so aye krado pa e wo mansi no mu se nipa kro no wo mo chewa wo mo de wo ebegina emrana no woni central for di nkomo say wo peso be wura forest ansa na obi betwatima nua no me a metina he me ba ye obi a ode ne krata aba a masanya ma no nipa ba akopɛ sɛ nipa no so ɔyɛ adwuma wɔ Kenya ani nsuachi ani bemposo ɛhɔ na ɔyɛ adwuma sɛ nipa ko no ba na yɛde sɛ nipa ko no ba na yɛatena ase na mo ne na yɛ hyehyɛyɛ dwuma de mo ndua na ɔbɛtwa no na mo na mo hwɛ so enti ɛwɔ sika bɛtua ma ɔman no a me amedi ho adanse yɛwia yɛte committee fo a sɛ obi kɔkɔ no ɔbɛsɛ no obi brode no ɔbɛsɛ na ɛwɔ sika ɛdai ɔbɛtua nipa kasa ye aban krache panyi owo twufuati mu kwa bensine mu wo mfimfi mantemo honorable Isaac Yosin na yabato ansam ne so esansam no bebre enegu ha na emom ne amibusa no se Leicester Company Limited wono mo Yas toothpaste ene ne brush a wonde abadwa manso no wanya bi ato ana se ye da bi dia bowra shop bia eben wo na kopɛ Yas toothpaste
ere ne brush no ko pebi to sisia na eno na beboa wo atimi amu atwitwi osi dodomu ho ni nyina na ayi nkobi ho nyina de afiri ho na enjampre no ayi ni nyina de afiri na mo wanu mu ate eno sa wo kasa bibia da cool Yas toothpaste ene ne brush no eye papa pebi to na beboa wo pa bia na wo pedodo na watu aton your numbers ne 0501 619 588 0501 619 588 and 0501 390 338 na one yen abo enkomo midimafo aba center Dr. Time da so na so ye ne yegina sanse ho na enwodwe yade yetu ase sisi yade uchepe ukotodwe ene usisi na baabi ye oye bia no diabetes na wo so prostate ho hawo hypertension kidney failure yade bia aya kwankro e wo nipaduam typhoid na anya wo ko midimafo aba center so ye na wontu ase emfema wo awo emma e wa wade mu ama sese abusuan ebo musudwetire dabe na abewo dabe na abewo ko midimafo eba center hobra obehunu da obewo na bibia tumi aye fine na wonso wonya bede bia to na so na se de omanfo ebo okrawa na manfo ebo bonini no na sa hawo nyina e de afiri ho ye kire kwan ewa abu akwa agogo ye ne aban suku no e ho no commercial asem na mekan e de animhwe enkran hai wo poku asem ayira je numbers no 0244 774 282 0244 774 282 and 0500 727215 0500 727215 na oni yen abonkomo enwumere wadidi ana eye da bi dia mesrew eye anu abomodin aka kire oba no the onga aye aduane no eno ne yeka no say mama's helping hand no eno na bua ema no e wo fie ejade wo mo ye aduane no a onga papa eya no amane de bia ye enam no awu steam enkwan no awu ye stew no awu ye no mesra wo senye onga eya no amodin a na wagya die esanse no de emwa wo se ye onga de a na wadi na bibia atumi ay fine promise do fada woroma e na won de aba na bibia atumi ay kama no ntino edwom ba bia wudura ubenya onga ne bia to osoma akoda ka chensa wo pe onga papa ne bia nanso ye aduane ne wie na wontimi ntibi ni na se niema nkoyie wanu mu ato waposo yo ya malaria e na ache wo mepacho ubehia time herbal mixture obapa time herbal mixture e na abehia sanse no de ewiase nyina on se bible ne say muni aduaba no na momfa hahan no emfa nsa yade eno na Dr. Tafrija Bema wode hahan no de asa yade kama wade nam time herbal mixture so etu malaria na se e de afiri ho no bomani ko pebito na wudu fia watimi atibia di time HH mixture ene ne capsules no eno so obuawo atu jonsoya obi a jonso no so kura emma na akam da bia na wo pene do ebeyi ni nyina e de afiri ho oba esiesie bema emaye bema mu na bibia atumi aye fine ba bia ye tonu pase ni nyina no du abenya bia to wo apede do atu ato no je numbers no 0244 417 669 0244 417 669 na onimpani abonkomo wo ba no wanya mfinhia nkron e de kwa kosi edu 14 years 9 to 14 years ena no papilloma mpane no aye wo no wantimi anwobi ka ho mane nko wo bi sesi a e health center bia ben wo awunim eye free Ghana Health Services say yesi cervical cancer ano de eye na de hiade pa na so ba no betimi asia no kwan asa abre ya ene ye ne ntem sanse posim pe na de na nya agensamo bomode mane nko ya sabia bia no wonko wo bi eye free ya yenye osika Ghana Health Service ene ne partners ene de sankai boy e de abeka ho afa yemfa nsem no nko pie mu e wo amanone wamononi nsemu no na anu a Israel ene Palestinian fonto kwa no ejina mu free bese 2023 ede ba ya ka ho asem aka na nso ensi nwie da na anu adona kwaku Trump ba ye ene osi o da bi kwa behwe na finto kwa no wo mu agyae afei wo mu gusu a wo mu no asomdwe bua na wonu mu a eye atukotena ekoye no mumfa ewo amama ahudo ne mienu nyina aso no wo mu de emu nipa no e banka krakra ene wo mu a eye Israel fo ya entokwa mu wo mo fa mo hwiri wo mo nkwa e wa Palestinian fo nsa aseso e na wo mo so e Palestinian fo ya ewu ye e wa Israel fo nsa aseso no wo mo di body exchange na eno na nipa mienu bi a won di won e ba Israel no wo mo free Israel wo mo kwa Palestinian entokwa mu wo mo kwa wu ye no eno no wo mo di body ni di e ba aba na wo mo di ba ye Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu ne office e di aba say sa nipa mienu yi wo mo ahu mo nchiri kwan na wo mo eye abusia ye friend say Ronan Engel wo mo papa ba ko a ono ne mama akoma miensa wo mote kabut ner oze enfinfin ho ena ba ko nso wo mote eye sontaya okarasri enfinfin ho na wono de wo ye Thailand ni a wodo afuo pa ya wo mo ekunu ya ewo kabut bereri enfinfin ho no a
na wamo ye ya na kwa mo pa abusuafo no na Engel ne yiri a ye friend se Karina ene ne mam yenu a wamo nyina ka ho wamo nyina ba a che se wamo chi won a no mo nyina kwa ya tukotena ewo Palestinian fo nsem sabri ya ye kasa die kakran wono ba fia Israel for achese sa nipa mienu body ya wamo de abaidi wamo hunu ba bia womo nyina afria abusua no kakra wamo ye kra so bepom krabe na bebia so etimi aye fine we abusua aha ena bre me kwan na no nsia kase no ye de besom wo no ye de nyina ade asie kase yi etwa ne ho ewo nkran eno ye Sompa 106.5 FM so no na enam Sompa 93.1 ewo Kumase afe ayiko 100.9 ono nso Kumase Adamfo pa radio enso ewo France wo ma hin kro Paris no mu ena afe Sompa 101.1 ewo Takwa Sompa 103.3 ewo Takra de Sompa 106.1 Watachiman afe Sompa 98.9 ewo Sunyane 90.7 won Kranza na 101.3 ewo Doma Kingdom 106.1 ewo Mankasi mudi code na so e Sompa FM ye gina mu den Facebook and TikTok ni nyina no e Sompa 106.5 FM Accra and YouTube no e Sompa FM Live www.sompaonline.com so ensemi dodo no ano ekotwa guye yakekan nyina so abom kama ubenya bia kenkan ensem wa edidi wonto ano na poso bie ene se Yedemo kopie mo ewa de mra Old Town warosem ofi wo ba ye ne se mesin bi a wodi mfinhia no aduanum nipa bonfo bia kokunu etutu ni part nyina kane boafo soronko edema Alhaji Dr. Mahmoud Baumi a che se wonu mu a level no mo ne nyina pre akansie no we bia sode a na we bosudwe tire sa de no anya kura Ghana Water Company Limited ne fire wo from Montemu che se agodome water treatment plant no wonu mu atum sanso na Israel ene Hamas ayi Palestinian for ntokwa no nipa mienu a okodi nsansame ya wonde wo mamu e de abepiem wo Israel no Benjamin Netanyahu kire se wonu ehu abusua no abusua na nsam no ahawde bebre kan we mu ho ene beje nkyiremu e de ma wo yenum a wote yenka kaseye mu no eyemme OBREMPONG nana kwaku ampoma mene Obaapa nana ya keche ye ko healing point eto amoso